oh to me, yeah. Oh to me, yeah. Maradin, oh to me, oh to me, oh to me, yeah. Adinara. Minya kopon, oh to me, oh to me, yeah. Already, oh to me. Missy, oh, yeah, wine pook. And I didn't better to know. I know permission, eh, wine. I feel ye not a more. Wana ye betting dinner to Benard yanko pone o. What ya say for assassi we so ye. Why they betting mo? Wana ye betting mo de ne want to. Eye mame watana ana sewie matumfo ana sasasi su tumi anyinara. Obiara ante se mi yanko pono. Benard se mi yanko pono. Oh to me, oh to me, oh to me, yeah. Oh no to me. Missy my ready timu ye. Ono na utume ye ni aoye no. Minya kopo Benard se utu me. Eye wine na ye de ne beto to ne ho. Urura ni mu urach. Oh my glory. Oh ye wine ponish. And I ye de ne beto to minya mio. Hwɛ anɔpa yi Awurade Nyankopɔn teme yɛ nea otimo yɛ. Hwan na asase wei a yɛte so yi ɔse ɔwɔ tumi sene Awurade Nyankopɔn. Mese ɔkasa ɛma nea oni ɔba no ɔno na ɔma hintade prade ya ɔma wiemo no ɔma didi o na asase so mmoa so edede ɔno na ɔma ni fraye ni Oboni ho bank na omakwatani timu didia. O mi yakopona mi radinya mi o. Messi no timu Jesus utobi. Yeah. Ono na omabubuani ani dasu obani mu. Na ne oni ani dasu Jesus. Ono na wakai hana. Se oma hana so sebiwa. Enti me kase Benard si mi Nyankopɔn tumi o manopa ya nyame timu o Awurade timu ye dia o timu na oye hwan po na ye betin de ne watoto no e wate asefo asase wo ya ye wo sini na o oye hwan ne se eye hwan e betin de ne watoto no maramura okatachi na mesi no ye hwan yo Jesus. Oh yeah, I'm glorified. I am glorified, my Lord. Glorify, my Lord. This morning I worship you. You, my worship. I'm opening my heart to mention the name of the power, the glory of the Jesus, the mighty of the fire. In the name of the fire. The blood of Jesus. Who you compare yourself to the God? Who you are compare yourself to God? In your spirit, much. Under my time. Oh, Jesus. Oh, my glory. Oh, my glory. I'm worship you this morning. Father, I'll mention your name. For my heart, Jesus, I'll open in my heart. All this morning, I want to glorify. I want to mention your name to worship you. You're real. No way to compare to you. Spirit, dear is my heart, God. Oh, to me. Benard say, oh, to me. Minyame otumi sini tumi inara o ze otimi na kamia na me se mi anana me fata dida bontin bi ete se mi no Awurade timi aye ni a oye ma mi dia anope meka se hwan ne toto no oyo nyame a me se oyo nyame
Oh, oye onyame, oye ahimu hini. Missing no yo nyami no yo nyami yo. Na chini na ni mono bi enti se no ha. Oh, missing no yo nyami ha. Benard si ho yo nyami. Missy o yo nyami. Oye otiti boafu nyankopan. Ono na oni dia oni biasem. Ono na okasama framaba. No man ewi aso bone ona abremu. Oye wine. Oye wine ye de ne beto to ne ho. Mese memre de no ye wine. Wane obeti de ne wadi asia. Ono na wasori free no na amrebu. Wadi na samare so ni koni dia. Minyako po mi radi nyami no. Oye tete buafu nyami. O to me ye. O to me ye. Otume di yenara. Jesus, Holy Ghost, or my half of a time that is under. Holy Ghost, time to be here by that. Minyako pon yakese ene anopai. Me say awurade yakese ankasa. We na ye friend tete nyame or your tete boafu nyankopon. Why no de ne ho ato otweri ampo nyankopon so. Na awurade adi ne hwamoda. Benard awurade ne mi adi ne yie. Awurade edɔ me. Sa na awurade dɔ. Me say onua kamfo awurade nyankopon ene anopai. Ba bibiara wo biara. Ma awurade honhom emonwura. Hunu se nyankopon bi de bɔ wo ho ban. Enka wo fie abayifo. Sisen ka woda mpa bi so enye yare no na ye twe wo na awurade ahunu mbabo wo kɔ wo kete so na awurade achi wo afiri ha wo ka se awurade timoye ne ya otimoye oh to me awurade wo to me sini to me yinara wane obeti de ne wato to me yakopo mi sini o to me ye ade yinara me say wine ponia onene se One obetinde ne watoto mi yakopano. Ono na one mi adi no ye. No ne wonsu adi no ye. Tie mi. Abofo mpempem. Eto ne hu aye jombe. E kan fu ni din. Kase no yoramura. Mi si na abofo mpempem bi to ne ho. Osoro na ye jombe. Kase no yoramura. Oye titi nyami. Oyo kunafu nyami. Ono na odiema kunafua. Ono no ni biye maba. Ono janka fo ne mabro. Oni meso ne diniya. Oye nyami ya. Sambo. Aye mo hine meto. Na maka se uyo ramurai. Se utumi ye adinyi nara. Rade una utumi ya adinyina. And I know pay me can food in na mi shewa ni munya. Rade me say mebo udina chiramai. Na maka kesi yet. Seni awaya mami sumbu nyinara. Anyesika anasa hodne bina rade yedito na yedijio. Uwia sisi kampimpima. Untime mfantadum. Se uwia siya japadi yina. Nasa rade amfan fresra mawa. Onu amesi unti monfa usika ana wa ho rento enti me kan fo rade na me kan ni kesi se me hwani ami yankopon atima ya ma me Benard amensebia me se rade utimi yo utumi ye ni ayesin awate asefu asasi so wane de ne betoto wane bebo ni dia kase oni wa rade mpo wo sedani uyo nyame awote asie una wo kondi akonfo mu ha wo ye me tete bu afo mu ha wo ye me kama afo one me adi no ye one onso na di no ya one onu adi no ye na wo ne Benard adi no ye enti ya no pay me kan fo wudin na me bo wudin na me yudin ayese wo ye me tete bu afo ha wo ye mora arade wo ne me adi no ye Oni wansu adi no ye. Una wakomiko na wadi masem na wadi mikoni nyinara mamiyo. Anope wakomiko nyinara na waji miya free ma tamfutem. Enti osora abofo mpempem. Erito uwa ye injum. Ekanfo unyanko panse rade me se wo ye tete nyame.
Osura bofo mpepe berito no soro sanko jom. Eyi udi na yo se wako ama Benard. Ani de ben kra. Ena ye de ben mawo. Aye jom ben kra na Benard mintu nyi waye. Ano pese krati asik. Na sete trema de mi muna Benard se mitimu paka kasa se. Mi pa mu kadia. Eye udi na ni munyam. Rade wuni mi adi no ye. Oh ne mi adi no ye. Wakomiko wadi masem. Una wakomiko nyinara. Enkamiana mi se mi fato. Uye mi tete buafu. Uye wampu. Ena mi dene beto tuorano. Eye wane ni warade se. Una wachini wani mobini. Uye mi tete buafu nyankopon. Rade wane ni. No ne wo bese. Eye warade utumi.